Mantam no emu Adansi North na abane musini owo Eric Kasee Jr. But the shedi emu ade atompanifo na afi Anglo Gold Ashanti adwumayefo mpanifo nyinanim se sabia malaria 3D yade no ano bebrase na ase atu krakra e wo mpotem ho no montino. Wose enkane na Anglo Gold Ashanti oboase mine wo malaria control program a watwam wo wonhwe no wantena se ni hunkita ho na se adwumadi ne nsamra sanse wo ho no mo na ebo adwuma pa. Eric Kasee Jr. Adansi North Mensini Krache na ne kasa yemu ene wadi tu dwa se de na kane bi na Anglo Gold Ashanti oboase mine malaria program na wonom ede enuro epetepete Adansi North Mensini ene Mensini ahoduo mu de be ya obetumi akum ntontom na aboa etu malaria se afri oboase ene ne mpotemu no ehu behia se wonom ebesen ahyase biom wode tomanfo nyina enim se wonom enda ntontom dan ya wadi enuro ahye no emu sebe ya entontom enwe wo mu emu nkonya malaria yare yi bi dia mese me manfo ni se the roboy akoso ache enti obi anhwe se yebedi yefie ni afichire ni yebedo do ho ni aprapra ho na yemma nsuo basabasa bia nkotata gatasim na yentimintu yare no ase mosquito net no so no yennamu bi dia apomuden-fo adwumayefo no de man no enu na yennamu mo bia nsori nsidwomu ase mikope bi ato yenye de apomuden adwumayefo no ede man no. Eric Etu Ahene Ajiman Adansi North Mensini Health Director na wono so editu dwa say Mensini no ebo won homoden se de be ya enkwada wonyenyan fie no mu a malaria eye wonom no etuo ebetwa ni ko nkola omo eye bi die mu anaso omo ye under 5 na under 5 no so ensa ke pa akoso awo yakuto tabuni ensa ko so na mi tuwe wona ko tuwa no yo se nkola ti ye won na ye pemiensa ahanai ene edusensia na etemu a eye ohantimu edoko baako ne echipo enso enoti dole no ye boa ye manie eso yechimu na yusansa ekiti we ya ede ba ni kan no ni kan se ni ga ni tinawi se na dokta no e ka kire manfo na mukari no so sabi oba e di susanso bebre obra so ya akaba so a di susanso bebre e di pro